Na yɛnhyɛ nsɛm no ase a yɛfiti wɔ Asantemantemu nneɛma nhyia ahemfie ɛhɔ na ɔte kɔkɔ so Asantehene Otumfuo sɛ tutu so mmienu wɔde afutuo ama akɔ mmienu a ɛnam wɔn so ama mentebe ho asem tɔkwasɛm ɛkɔ so ɔbɔkɔ mamprogu ɛne mamprosifoɔ sɛ ɛyɛ wɔn anya hwɛ yie na nsunsuanso bia nketaduri ɛkɔ so no ɛde bɛba no wɔn nyintum sanse wɔn yɛ nipa korɔ. Asantehene Otumfuo sɛ tutu bibie ɔte kɔkɔ so ɛde ato afɛnu mmienu a wɔn ɛko ɛwɔ bɔkɔ ntɔkwa ne mu mekyerɛ mamprogu ɛne kusasefoɔ ɛnyina anim sɛ wɔn mɔden na wɔn nyintum sɛ wɔn nyinaa yɛ nipa baako na wɔn tra sɛ anuafoɔ na ɔde nsɛm yi atu dwa wabra wɔne wɔn nyinaa ɛkɔhyia ɛwɔ nhyia ahemfie Jubilee Hall yɛ ɛwɔ Kumase ɛnora adwo ɛna wɔn ɛkyerɛ sɛ wɔyɛ kwan baako a wɔfa so sɛ ne bɛyɛ a ɔbɛka afɛnu mmienu abom na asomdwe aba na Asantehene ɛbɔ wɔn aba so sɛ wɔn ade wɔn ho ni ahyɛ wɔn ho so ya wɔkyerɛ sɛ wɔn akyerɛ sɛ ampa wɔn ayɛ krado so mbɛhwɛ ma asomdwe aba hɔ ɛno nti wɔkɔ yi wɔn pɛ kwan yɛ bɛfa so a wɔn bɛtena asomdwe mu abasabasa yɛ bi ama na wɔn hunu sɛ wɔn nyinaa ɛyɛ nuafoɔ ya biribiara ni wɔn ntam sɛ ne bɛyɛ a asomdwe a wɔn ahwehwɛ no wɔn nsa bɛka.